so tiase na wasama ya kwanya hofra ya saba na de onam na humobros na obeyi nipa ne je opese oje nipa na de nam so oje be kan nipa odi ama mesemre mfama nipa nyina de otiase ne wo mu mfaso ye wawu kro asa saa no Nyankopɔn asɛm na dwuma kyerɛ de otiase de wo mu mfaso unyewu a asa unyewu na sɛ ye bibi ama wa bibi be ama obi ana ye kwa ye otiase wo ye no ɛno na bɛgye wo nkwa tie de Nyankopɔn tiase fo ase odifo Adwan Benjamin ni haye Kumasi adweso akyan kurom Righteous City na Righteous TV na me no wahie eti koso ne bo nua mane na ka kye onua na onua so won fa na fidie no ento Righteous TV na ono nso na numre ono nso ontie bi da wi ameka se eye ade ba akopɛ adwuma ba akopɛ no Nyankopɔn de ama me asase so se nipa behunu ne wote one obi wo hyehyeye eye no efe no apam na wo hunu ne wote a obebu na pam no so bebu hyehyeye ne so amadi kase free hyehyeye ne mo ba no wonsantumi enka Onyankopɔn tiasefo a oyɛ osoro ne asase no ana na miro difo Isaiah so se osoro eye nadwa asase we ye ne na asentiaso Onyankopɔn asase ko ye de mani pama na humobro ne dom ne nadoye ne nkan ne so woni asa nya apam foforo sa afedi obefa ye no wode yakọ ne nchen e oba bia ono no chi se ye ne aye mo ade da kra ye hunu se ye oba bi tia ampa ye ya dance se ye oba bi tia ye hunu se ye ba bi nso ba bi ye woti se ye yi se ye fe na asase so kra free wa ye ni ankasa nipa ne ye ni ehunu ya dance se ye oba bi ti ni saa na Onyankopɔn na woyɛ yɛn no saa no nso wo ba bi ti na de ono yɛ wo mo hu so wo ba bi ti a ono a woyɛ wo no wonya ba bi ntena wonya ba bi atena obi ani wa asase so me se obi betimi asida de watenam na saa nipa ne da abontene wabodam kra obekae se wasi da bi twa se ade san edan no okotwentwene ne mu hu se won so ha na oti ha na ofiri na die minimo bi a no modam wasi fia obodam ye ne se otimu se ne fie ni bibia ye basa wo na dwene beti ne fie die okae se fie wo ye ne dia nti ko mu chinchiri na ade san obo se na waba fie edi Onyankopɔn tiasefo so ye ne na mfutuma ne dote te se ye no so na mahumobro so me yehunu se ye ne ye obabi ti ampa ti bado ono no te no apam foforo no ne se nipa no bema yakonya bi na ye nso ya ba ho abetena obi na nye nipa nyina enye nipa nyina ne benya akonya se ba be Nyankopɔn ete no ombekwa akotena obi ena akonya no so saa da ho so ma nipa nyina so enye nipa nyina na benya kwan akotena ba bi Nyankopɔn ama kwan no ne enya apam no ne nipa nyina ene benya kwan akotena ho nanso akonya saa da ho se nipa nyina yo pe bia nso betimi akobi na ade a wo be ya ansa na watimi enya kwan no nyame agye ukuro ni mu no enum no osoma no nko adifo eme ye ba nipa nche osoma ye me ba nipa nche ne abeka de opese nipa yo
na one wo ntiase eni hunumu ati ase e de akọ adwendwenem na wo so hunu de twa so wo ye na Onyankopɔn hu won mmɔbɔ de saa na Onyankopɔn odifo agabeda me waye me empe bia na meta aka se yewo ye ma ye beto asɔre beto Onyankopɔn adwuma eye no kore but asɔre ne Onyankopɔn adwuma ne yewo ye beto ye no enye no bi na me ye asɔre ne Onyankopɔn adwuma ne yewo ye beto ye no memenye no bi nemom enipa adaachi ochine bi opese Onyankopɔn agiwo ewo na heniem ne bako Kristo Yesu mu no ha saa nkofo no eho adwuma na meyo asasi so obitimi wo ne ba na owo no no eduru ba bia na ne ba no se maame no ana papa no ne ba na yi nani kura wo yi nani kura won kai ne maame mfar papa ho e wo hopa nipa bibiri obi so kai ne maame kai ne papa disano Onyankopɔn ye no de aba fom anetie enipa bi be kai no nipa bi nkai no kai na me kan wasam ne nkyere se nipa hunu so nyame ho ana se wo ne bɔ ade ne mo on be kai ne se wo ye omutemufuo kyena de nam so ye omutemufuo akyina nti ede na omunya a on be debem ya me kan asem we se obie ni wa court asem wo court wa se nipa no abreni nyina no onwini de ensusu de court no kwa ebeme na debem osusu adwene no otu hu anamon court dani nya nuri o aha enso osusu dwene no asetu anamon ansa na court da na duru no wakwa akore se obedi bi manase obedi fo ena abetini etu anamon aye bibia wi obekọ no court se metu ahyeda otu hyeda na aye badwe ma wunim se court no enipa kura betini ama adi aye wonti onsa nya adwene se na no ye koye no court ka se otu ahyeda nti na ohwie mu na abosum mu de metena se menya hwe no ase duru a na mekọ obese tutu anamon obiem saa kopim se eda na wo sa de hye wo no enipa mpo ebeduru ansa na masa akọ no akọ se obedi bem ana obedi fo de saa no Onyankopɔn ne nipa ye ntem no so ati enipa nyina Onyankopɔn onamono na peso a obi ntime nkase mementi ase ye ne nipa bi wa asase so Onyankopɔn pe na ode be yesa adwuma no obetimi akase menti ase onse eto oba ma mpanini na oba ye kese na wadi oman ni nyina so nipa so de ono no beka no ene na ye adwuma bese to da ma mpanini sko na bese timi eto na mo bi oman ma ni betimi asore akase ye enti ase ene ya na ma demonstration ba Nyankopɔn ne pe na odi bebu ni pattern obi entime nya demonstration ntia nipa biye no wa asase so betime demonstration die tia se meme mpele se Nyankopɔn so bebu aten so ye demonstration ni na time tina se 200 years ya ene na akere se ampa wo no demonstration na wo ye no wunim de oye nemo moye demonstration na awie na se ebedi 80 years ni 90 years na be wudi a en ha ho se Nyankopɔn aka mani pata se okum nipa de nipa kwa atemu nje tere se wu se pe na temu nsa be kan
saa no ne enipa yentem no eti nti obia o asase we so ye komfo so ye de yi oso ye difo oso ye sofo oso ye sempakani oso ye sumani oso ye teachani do ye assembly man do ye doctor do ye kriani fisherman wan obia nipa tuntum nipa kokko maka se kasa kura de me mfa nkasem nipa kokko nipa tuntum na betina kan bet kasa kura de me mfa nkasem ze nyina ye nipa kasa kura de ye ntontwene maka se kasa ye kana sa so nyina ni nyina ye wia ne ntira se ekoye baako ndi kire se ha ne ha ye ho kasa ye kana sa so nyina wia ne ntira se ekoye baako o begina sesi ya le obefre onyankopon no iboni onso be kan de foforo but ye sa ko bi se obi o te sa kasa we beni nyane bu so me sa kasa ne me kire se ya o de sa be kire onyankopon sa na ogina na aka teacher kire fo o ka kire fo aboni be ka se teacher enko bi se iboni onso wo de obeka yenko bi sa friends India ni onso wo de obede but ni nyina be kire se ye nipa bi a o kire mofra de adesua bia tikasa de ni nyina nkira ase ekowie baako ememfa nhaye ho o kasa ma onye kese enso nsin obi na o kasa ma onye sonko na no kwa friends osoma for Paul kan wase de wonti obi kasa ase no obi sa nipa no opotoni ndobi a kasa de wote a nzo ya hai no obi so to de na no so de wato fom also the water form says here. Once the day no kana so ntia na so the nato form. Mona na monza no bia uni egu boata kasa nkanre. Nyom enwen suban ni abrabo wakoni abadie de wo ye de wo dwene. De wususu. De wo de won senso de wunya. E kwon be na ofo aso ansa na wunya. Esusu ya ususu ni se no. Ususu ye no. Ewie wan kasa so anka ope. Na de ko wumi aso te sei. Elo nyina no Yankopon hwe. E kwani afa so wumi ade ne wumi bi ne ho ankere ne de. Wumi bi wansu. De wumi ne sesi ane wani age no. Wumi bi ne ho nkoka mani ni abobo. De wumi ne sesi ana o ma wonsa so no. Ase de ase wa fonoma no. Wumi bi onyini hu se de nipa ya yemi. Ni na mu no kobu ni pate. Etoda mese ade bia nipa wo ye no wo asase we so no se Nyankopon hu bobo a na wa anom a ya na ye se ade bia be hunu bia no ese wo ye bia na se utimi yo no enya ade bia be hunu ese utimi yo ye wo de ese wo ye ani bi ni kwa se wo ye ade bia ye nsuo wa asase so anye se ye nsuo ye nsuo tu betimi anom ade bo ho ye nsuo no ma bewu ade bo ho a ayese aduane nsuo dia ubewu ndinya ade bia na wa asase so ye unu se nsuo a utimi nom ene nya ade bia na wa asase so unu se ye aduane a utimi di eno kire se ye wa asase so kra no bibi tro se nya bibia ne kese nipa do nsa ye de e kana de hye wonum saa na yakoni abadie ne so atie na ya na nipa nte ase no ndia sedan kai zetu fo Nyankopon so na honhom so makato se ye ne awon to so de me no se de o teme kasa ase no Nyankopon ne di ni amen ole ne di ni o so want me anya nkwanda bi e ba na ye wankasa
Adeɛ bi atwa sɛ nipa yo na wonya nkwa no. Ona no honhom so de di a kyerɛ. Yes. Onum sɛ kyerɛsɛm na da hɔ no. Saa kyerɛsɛm yi Bible. Meta aka asɛm we sɛ sɛdeɛ Bible tie no. Ɛkyerɛ nipa nkwa kwai. Ɛto wɔn yɛ Bible na bɛsɛ aku. Ɛkyerɛ nipa nkwa kwai o. Nso wɔn yɛ ɛbɛsɛ aku. Ɛte sɛ aduro a yɛnom. Broni aduro ne aduro a yɛnom. Broni bɛtinya yɛ aduro bi a obɛyare bi sɛ aduro na wɔnom a yare ne bɛkɔ. But one say who kwan fa so nom aduro na bɛsɛ timi aku. Aduro na sɛ yare no. Ɛno abɛsɛ ayɛ de yi. Aku nso sɛ yare. Edira bo sɛ waduro bi wa. Omo sɛ obɛnom agye sɛ didi ansa. Ansa no ayɛ de yi. Wanom. Ebi nso omo sɛ nom ansa no wadidi. Ade na ni nyina anye ebia no amaso na gona esa yare but one re be set mi akun saa no Yankopon asem na ye eye more than that ye ana mpempie no trustem Bible no se de nipa yesie hunu no ye hunu se onipa bi o wa asase so bi obetimi abia kenka bia no wahun de Yankopon pe. Yes. Nipa bia o wasa so betumi akenka bia. Wahun de Yankopon pe. Saa dwen ne woni nipa tirim ne nipa afa ne saa de ntino. Ena ma eno abetumi agye nkwa no abesa atimi akun. Onyankopon asem wo ho sei. So wo so di for the better me kabia enye de mi school kakra me ko e mitimi de kenkai no enye no na me de ka sa wo tro sem we nim no dabi me de tro sem we no to ho enam di mu odadie emera ne na eni mfie eni hwe Onyankopon honhom ansa no na honhom so ba mensra disatama trosem we na ye kenka ya o kenka ya nso wahunu no de na ma kenka minim se mahunu nyina ne asofo akenka amati bi nyina no ada na honhom ba me so no o ma no nse ni nyina ye wira ni nyina anya papa adentia de Nyankopon pese nipa yeyo no enye no ena o utimi kosu kenkan a uhunu no o nse school o ya benefit bonsam school a benefit Satan. I tell you asem we me na meka the one say na no say Kristo breso no na o mutim bi say Yesu nko school da e no mo say tim bi say asomafo no asuafo no be asomafo so mo say tim bi say mo nko school da de na mo ebe mo adwene so mo nko school da e kire say nkrofo mo ka say we mo nko school da no e kire so mo na ko school and the said o mo say kenkai o mo do school kenkai na me asem hu ne no say nya sa lete and so sa nkrofo na na Nyankopon asem na sa so say nya me adwuma sa nkrofo kro na adan say da opefe say ropa yo smafo po le nguma siana na ode kenkai trosem rawe no kesa sa atam no na oni nyame internet say ada ono aye na je say on de on pe honhom bia unya de ngoma suesua awate ase ngoma suati ma kenkai wo hunu
na kikiri adano wo kwa Damascus akwachi esuafo no abobo mo ni so aye do mbeye no akunku bia to agu no na honhom bebo no to ho no efiri wo kon so afo sa hu Nyankopon sei nti school say a benefit Satan enipa beye urabasem ne katesem Nyankopon na kwan so a na school I tell you also Yesu ba na nkoforum say Yesu Kristo ne na senka yinkura asesem I tell you na nkoforum say Yesu Kristo asem kan yinkura asesem ena asofo mpanimfo no han na nom no ne Kayafa nom no omo na senka na school for na benefit wo mo awo na kwambone ho a benefit wo mo na kwambone ho ndina sanom asofo no omo se omo ye special se Nyankopon de se o sitie ndo mafa na wie Nyankopon ko se school favor Satan ti no so ma Yesu ma na bae ize Nyankopon atans osoma difo bia onye obi a wasua ngoma difo bia onye obi a wasua ngoma Mose kura kotena odifo Mose kotena fano fi ewo satama na omusua ewo ho ne an omusua hyase saa bre no kura ni mu no Mose onye obi na osua ngoma bebere onye obi osua ngoma bebere uko school ko duru ba bia na e ka Nyankopon asem se wa wonte ase correct what they ideology no nyansa na betoto Nyankopon kasa ho na wura fi se nyame na ye wo na de wusua ni Filipa fam ade na de nipa fam no de betoto Nyankopon de ye ho nyame okasa e fe no wakasa preko okasa nka asase wosu ye mfa bibi e firi nipa metoto ho okasa wakasa the two ko school or the ideology e de betoto di Nyankopon waka ho edo ye bre sokra na obetimi ka Nyankopon asem a obetimi aga se we de nte o kasa sa no ko school ntia pachopa de nte o ko school ntia ne se school no nyame asem no etam ne toto de ye wiase na kwambone ho mane fa e mo hu se ye fam sa akwa de kwa the name God the name Jesus bata hunti eye ena omonim se nyame no o pese nipa na nyuma bi adi bone e wa asase so sesi emu bese 80% school na de buy pachono correct school mani pa ya yesemo school mani pa ya minim e Onyankopon so school ma emi pa ti Onyame ase ena de amana basa no emi pa refu won se school no eno de broni na de baaye Nyankopon akasa so na sem so Onyankopon na sem de oyo ho no ono ane kasa se de etoda wo ba na wo kasa no ho a won fi wa ya no saa na Nyankopon kasa no eno so kasa na wo ni pa won ti ase saa na ya na tie beto Onyame meka nti obi a hu se de ye normal etu ko school a obo se bedru brebi no Onyame be kasa wonte to ba sha ase a kire wadwene wo emu sa akopem se wan hwa be wu ase asadan kan ze tu fo Nyankopon amen ye bad hanso a Onyankopon na sore no emfa school ho
onyame honhom ebe ye adwuma no emfa school ho nimdie bie ni wo asase so a ebeti ni afiri nipa ebe che Nyankopon nimdie dabi nimdie bie ni wo asase so a efiri nipa ebeti nya che Nyankopon nimdie enti Nyankopon adwuma eno emfa school ho so the school sem be Nyankopon adwuma nse pe wele ba ho so no wa brabo ne nyame abrabo ebe ye broni abrabo na de Yesu ni atoso kwate kasa we yase so the school sem o de ba nyamedwuma mu a wa brabo no ebe ye broni abrabo na de Yesu ni atoso wele ba ho so no wu no aye kwasea wabrabo na be broni abrabo nso wu no the name Jesus ne da oso se bia na de nyame adwuma na so de yesofo ana so so de ati nyame no wabrabo be broni abrabo so nye nkwan dabi broni su ba nye nkwan je asofo be abrabo eye broni abrabo no mu de Yesu din atoso no mo hu se nyame adwuma ne ma abrabo ye Kristo abrabo ye Nyankopon abrabo ni odi fa nyama abrabo Nyankopon abrabo ye Kristo abrabo ndodi nyamedwuma school sembebre bom se pe bo so abrabo ni ebroni abrabo nso hunu na de Yesu din da so na de ko krada kira da du bom se pe no ne se anko ya ma. Number 3 Onyankopon nadwuma so ba hu se Nyankopon se no tie no aje se wono mafiri so no yi da bi kirew ultime nkai babu nkom Nyankopon yi se de o tie bi kirew da ensi da. Yes. So be ka Bible wa asase Yesu sa ne Nyankopon yi sire ositie die kire ka awurade Nyankopon onye nyame onye mpo ono ya honhom no now the krata abaye na no hu no wane ka kire o onye ne sa enzida so smekin ka Bible sa ne Nyankopon yi ni wodi a kire no hu no tinana wose nwodi faze a wose mo hwe Onyankopon ebra o mamu huno ye hwehwe no anda se mo nkoken kai mo hwehwe no ye gaza we obi a kire sei pacho uni ho na pese wo ho ni obi ye anamo bi na wo betu pachai ko ye obi bra anamo bi ye ntena fa ko pacho de anamo bi na obetu ansa na watimi ahwe nipa ne hu ndo osoro ne asase eba ye obi ntime nkenka nyame asemo but won kenkai eno nkwam Nyankopon onyini mwodi nkire woda omma efiso ye hu na enima bebre ya hu se ye kenka Bible no a yehunu urade titimu ni asofo adifo na asepakafo na asomafo utime kenkai nko adia Onyankopon wahunu na full stop kakraka na dia ede na dia si kenkan
Bible no saa kona se wo ntu saa na mo na de hwe awurade no a unu awurade da betu bo unu Nyankopon se oboade otesei mese eno mu du Nyankopon anye wo nkwa so unu Nyankopon se oboade na oyese obo nipa na ne hu okuratumi da bi eno nye nkwa eno ye Nyankopon ne kese na wo kamfo o kamfo awurade kese ye ma wo nkwa o kamfo awurade kese ye ma wo nkwa. The name of Luke chapter 6 verse number 46 say adena mo frame awurade na munye de mesie o say ye kamfo no awurade ha o say nti awurade kamfo emfa nkwa ma chese uhunne opese uye Jenipa no asore ne wo sa no bia dwena kire no se asore na ko bi te se obia de pe na de enya obia de asore de pe na de ayede enya enye de Nyankopon obenya wo achode de ono wafa nyame di awatamba abro de ono no obenya saa na asore na kwa akoye Onyankopon su nipo hu wadwene saa ode ne ho be kame ode ne ho be hu ntawo ompe ne de e mo pe wo de ode ne ho be hu ntawo na be wo awia fe no be hu no nesi wo bia asama do abofo na be kire o se de Onyankopon siti no obo ade no o na be kire o se ni o siti di asore na ye bibi te se obia de pena de anya de onya de a onfa kwan bi so obenya na de e mo nye de Onyankopon obenya debi de Onyankopon nya na de ene ene se de okra bi onipa bi obewu de Onyankopon panyi na awie na obetumi ayo ti asore na bo nipa ma awo nipa ama nipa tinya ye de Nyankopon pa awie bete na asore ne sa adwuma ne ni ho o beto ade uhu se di fu aben uhu se nyame nsa wo so o ko ba fo de ko di fu ene na aka onso be ko de aka ne te wode no omo so ko ne se omu wani abesie wo mo na asore abeya yi se Nyankopon hu se wo de pe wade a na nya ne de a me se o ma hu ne da edinano a me hwe awurade nyina me sante na dodo ni mfie ni nyina no na me hwehwe de be ya awurade dia o se me ka se asore ne no ane de ye wo ye betu ye dia se nkanye dine wo bo bola no de ne de akasore ne no de ankanye dine enipa ne bakosa ne no ane asore do the Hebrews no one so yes of D4 uni Nyankopon so D4 Isaiah achode obi wo Hebrews so uni Nyankopon so D4 Isaiah achode and so Isaiah ba ye no na si o kan Nyankopon ahini atemu hu asem de Nyankopon pese nipa nyo o kan hu asem sa otu ni sei o yes din o se asem pa no wana ade adi o hu say odi
for Isaiah Shesa no said no. And yet the panel pass on now do for Isaiah review. Why not J Unyankopon Casa Cheno and none worry. But the most one and then saw crop. The soft one Bob when the Palma was here ready. Who say no I pass say photo. Who say no I pass ya no I am say ya. Now was a soft now some out of before D4. Now some out of before to be no winning kunsa. What is a no this one? I want to be for some yajuma. Yes. I saw for some of the we are sepakeni abawie also ya apostle abawie enye dwuma wo ho dabi ne se ni peti wonyame ase agi wonyankopon asem no enya de kitwo wo okra timi gi wonyankopon a ni opena se okra timi yewi a wonya nneoma eburu asase ni so nneoma nyina so okra no otimi ye de nyankopon pewie oti wonyankopon ase no di na pede na hyede na mmra na timu de tiri nyina so wi a wanya nneoma eburu nneoma e wa asase nyina so bet enema nafa asofo nafa ebifo nafa nyankopon adwuma ne se ya asode ni peba mobrofo pe wa asase so ni asofo ye difo. Yes. I tell you, we'll be able to do for Janameka. May come much of nature, so we walk. Baba Tomo. Number Bassano more, I feel much I see Suchajo, so deep for the Jamaica. Osmami, I want to trust with Nipa Manche. The main ten Nipa Quine, Nipanio, ye Nipa Supine. Men can't suddenly a software quan bonnet wasem. Edifo Nyankopon so mo nyina no enye nipa na eba asore na ye mo few na mo se nipa no Nyankopon ma wona hunu ne otini de obeye nipa eni nipa na beti ne onyame de ama wona se no betumu anamo no ene hia edifo no yeso de nso ni samna no wo yira yeton enku achan a yeton eno ne edifo djuma no and go do for Isaiah jina ho ka sa wan na ji asenka na di so fu be na organ na di for be na aka sa ni bi da nkami adenti no bi nkami di odi na meduma ye sa ope no wanya ti di odi na meduma si na mi so ope ne nsa kan to wuri say ye normal akoye di amano eno di for Isaiah so hwehwe awurade de eno se de bi o man nti de wo kana se so wan na age adie na ya sorry ananke ye ba obi akose o hili Zekaya nkom ama owu apare no kana so nke nipa mu ho kenipa be bu ho o hili Zekaya kura be ya danse ya ama no obe ye fese obe dia danse atwa edo ma ye de akwama no nanso osu asenka ye de suma na onyame ni nipa ntem yesu e de ye nipa ye banko a we ni Nyankopon adwuma nti wo su ye di fa na asofo sempakani awie ye ba wo etu twa ba ne ni osome no o ma ye be ka wo ntoto so bia sa bre na bon fosem nipa bia Nyankopon be soma no se de wasoma mi na me ba ko Kristo so no sa nko funu ye nyina ye be ka wo ntoto so bia bon fosem aho ne ye hwe aho ne ye nida esa adi na asumfo Nyankopon anam ho mfo ye huni ndi yesuro ne waka kire ye ndi ye hwese de wo ma yate no ye be se ye be sinipa na anye de ye de ya ne be de ono ne de ya ne okire bi no twa ye soka o de amaye kra amen yeti asi wo ma ye de wo bi ne edi a eno ye yakatua o ma mfufuo bi na me di anya makatua
meka se me ntena manya makatua o me ampese se me nia nya makatua ne se edie na ade nyina so mfo Nyankopon na me so o da na bi kire me se me nsi nipa na me kan ne se me se ne se ne o da na bi kire me no ka kire me no se de be ya akra ye ne dia no o betumi anya nkwa me se ne sa de enhira ne me na me twe chance si wo re me de dia adana me de na adana me ni hia ni gya ne ha ansa na me hia no ada obi a ne Awurade be hia no enkosi da ne Awurade be hia no de unya ne ha bia no unya ne ha ansa na ne hia nipa bia so ye sofo so onye sofo so kwa atore so nkwa atore ade bia unya na sase weso no ada onya nya ade nyina so fo Nyankopon be hia no uja saa de no ha ansa na ne hia unya nya ne a ono ne hia ntina atemu da no kwa nipa bi mu yo moti ase no o se de obe ne se obedi ka se asase esu ni o manyina obese no obi bibie ko obi bia wase na wie afemu ne mehia de wodo odu wani to so wa ha no wase no ele ne mehia na afi won kire obi enti ana oti ala so de enti o ye o se the suban ne nse so won kire o de enti won mu ade de enti won suro no de enti won fa ne kasa kire anya hwe na afi won mekire o de odu wani to so de o to so wa no wase ni nyina to somaye eme be kani pa akwa mbone ho ase edi kire nipa ka ko te sina me ma na ma ko de chase yeko osina yei achire no amenhwe o osina yei achire no amofo hin na hasiwi amofo hin na has owi na ne babedi na ade ena ne babedi na de amofo hin no amon ohene no oya amanamamu ni kyerosemu ye ho no amanamamu fo ye ho asemu wom ena Israel so ho asem ye de ewom bi kyerosem no enye Israel fo nko ho asem na ewom eye nipa nyina ho asem na ye de ewom amaga se ya wusuru ba bia wo ye beto ye no na wona ye beto won se ya de ne ka kyere ye se Bible ni Israel fo dia no Trosem ni nipa nyina adea. Yes. Onyankopon ga na nko mo bawia. Pacho debi. Ena Israel nko mo bawia. Pacho debi. Obawia wo ba bia. Israel nko mo famfana ma. Pacho debi. Ye oyema Israel no. So oyema Ghana dia, no oyema Nigeria, no oyema Cameroon. Ese eti ase sara ne kasa kire so tie metadie bia no de wo hu de kasa wo ye na de di ka aba no se wo ye fuo de ba kire na ba ya ne ha atwene de di ka aba na kutia de ba kire no yes de di ka aba no kutia de ba kire sana ya ne tri Nti amon no ye amanamamu oman bi kanko amon hin na haswi amon hin na has owi na ne babedi na de ena ne babedi na de ena David ka se ena David ka kire ne nkrofo se meye nahas banahum adoye meye nahas banahum adoye ene joye me adoye na Hanuna ne papa ewu oye amon hene no papa ne ti ase no oye me adoye inde ne ba Hanu no se ne papa na wu a etasa me nso me ko show obedi de ye de e kire no
dimesi Israel hene David okwa so ododi di akire amanama mo hene Amon fo hene no ne ba hanu okoso ododi di ayede akire no okoda ododi di akire no kan ko na David suma abofo se onkoma no hyedin ne papa na wunu na David suma ne nkrofo so monko na amonkoma ne ba ne hyede ne papa wo nti onkafra na David nko ne simu ko Amon fo asase so de David nko ne free Israel eno mo ba amana Amon fo nchen ko Hanun nchen to mba Hanun nchen se ore command hyedin se okwa command kafra ana Amon fo asafo hen ka kire na kun se o se Amon fo asafo hen no onipa owo omani mu a ohwe omani ntoto yeso fa bambo ne ade ho no kane saabere mu no oman bia wo ne bambo fo di kanfo ete se enekore wo ese defense minister ohwe bambo e wo man no se bibi ba na senye anan ya onehwe asafo yin no ohwe bambo wo Amon mamu no won le say David suma ne nkofo ma ne ba Israel Amorfo nche free Israel ba ne nche no e na wo kan kire Hanun ne se wajani na David di wani eti wanja yo atuyi enu ti na David ba yi na enti osuma wo nchen hyedifui e na ma nkofo ba se e ma okafra enye asase so mu pepe ne butu ne nsira enti na ne nko aba onchen David afa adwene bi omo so opese wo ye yache na ontime nye obefa papa wusu no be ye saade no ndi osman krofo na ba no ba hwe ba bia omo ba e ko befa so obetinye betu esa no modi nkunim to ma hwe asase nim na aso obi na ba bia omu se e ba fa betinye di nkunim a omo ba no ma be se ya asase abegye firi yensem sabre no suna oman no oman ko asase ho ena David nso no ye kofo no nam Nyankopon akwan so ne nasem so koma de nadamfo wawu eba ya akono kose no defense minister wo defense Amon so aka akira abrantie Hanun ne se David aba wa adwen foforo na nya papa wu ntia the defense minister ne kan asafo ne kan sa kire Amon hene no ne ba Hanun no a obedi ade foforo no koi ena Hanun fa David nkoa awana hene so esumaye ene ko sa David nkoa na bae na oyiyi won ena oyiyi won na otutwa won ntade mu fafa oyiyi die won tade oyiyi won no ho na mepe osina oyiyi won oye die oyiyi won asama ye me kan ho asamu misheri pana misu yes na mehwe enipa bi mo fam ho asofo man of God evangelist master ayara ho semu yes asema ye kan wenti asofo dimatempa okumase yawo me bayifo ne me bon sam ne me evo ene antichrist na antichrist no enipa nim da obeba achai na me se nipa so bo se ye kratiasi na je Nyankopon tiasi
antichrist ne ma mo mumfo mani hu ne da kopim so mo abehu no be say ye wo ma yes seme kratiasi ye wotie me kratiasi na izo nyankopon tiasi antichrist no o mada e mo bia mfana ne hu ne da kopim se nipa ye tiasi na be wu ne nipa no be say ye wo ma asofo no be say ye wo ma na abebeya metue papa mpamu no nti no mahu sɛ yɛwɔ ma antichrist wayɛ sɛ nyame asɛm ne hunu dene no antichrist ne hunu bɛsɛ wɔte sɛ nyankopɔn asɛm sɛ wobɛhunu no ade bɛnya nkwa saa na antichrist teɛ asɛm wɔ yi a yɛreka asofo kwada so ti radio so di matemo ku fese kuma se ha ena me ye bonsam ena me ye baifo ena me ye demons bonsam na asoma me na babro krasi obuka babro kwada na ese me kwa mabre de woka no olum de woka achai oye pataku afadwa hunwi no dia kata no ho Christianity dear is all about somebody yes wedi that is belief na nkofo no brofo mbeke ka hye mu no ubewu awie na afi wo hu se ye twonsa manko osinti hanum oye amon hene ba no oye de bia damfo no ote de safo hene ne ka kire ne nti osuma ma ye kofa David nkrofo no osuma wo so nkoma no ya akọ ne hyeden no kafra no osuma ma ye kofa wo eyiyi wo mo huwi efiri wo mo ho dese no mo ko no o mo di ni ye de yi ekoi pachai omo ne David ti no na omo hu woni pachai omo ko duru defense ya amanamamu hini bi se David asoma se mu medi yabro mu medi asase free se mu beku betu so sade a ene mu nwi na mu di free Israel ba ye no me ma chemu ba yini nyina ya de yi atuogu omo ne David letieu pachai ene ni wo omo hu pachai eno mo de aya de David sofu bi ti asase so na onum nya asase David sofu bi enu Nyankopon difo bi ti asase na onum nya asase David pacho David esapakani bi ti asase na onum nya asase David pacho David ame fe don to bi ti asase na ohun Nyankopon se David pacho David sepakani bi ti asase na ohun Nyankopon se David pacho David apostle bi ti asase na ohun Nyankopon se David pacho David romunti nka ena David no ko akoma kan bususem pacho obu suro fere yes do mo ko eti na Ghana ne yese sofu betimi apiti so opiti tene ne oyo se me nka sa metene pacho waa dese onu kwa de okeka no onim de o onti ase onim de oye pacho o se ya choro baburu mu oye de okay ajisu wo wuwie me ka tene ne wose biche pa na ma ka to se mentene David osina muni se wona entene ne nya Onyankopon ayeli 1 Corinthians pacho wona won tene nya Onyankopon ayeli na me ka tene ne wie na mama hunu tene na ma yetene na ma sa be ka jo se mentene awurade edina me se ene ya sofo ne na asore ba bia so nim Nyankopon se David die pacho David na asore bia so ru nim Nyame se David pacho David da woni Nyame se David akono na so na da wo asore dem o de we ne David asore da wo asore dem o woni Nyame se na wo de we ndi enkofure ne David ti wo Jerusalem Israel no David esuma omo no enwi wo omo David ankase ye wuni Nyankopon ti ade na mama mo wa ye wu sa pacho David ankasa di David mi no
won nkrofo no suma ono ne nkrofo no mo kwa amana manim amomam ko ne ko de siye osi ena Hanun fa David enkoa de Hanun no ofa David enkoa no na oyiyi ho ena oyiyi ho mo na otutwa won entade mu fafa ena otutwa won entade mu fafa de biro won sechi edi be su o sisi etese o ku mani mu ase atade kwa na hye mo no mo na mamo honam gu ho na oja won kwan ena opa mo se mo nko adwenbone ono Hanun no ne safonye na de kire se adwenbone na David suma ne nkofo no mo ye de e baare gu mani mu ase a kire David ne nkofo se mani gu ase no emu o mankasa matifi sa na Hanun no e ba ne tim ye safonye ne ka kire ne nti ogu David nkofo na ni mu ase ena o ka o musi kwa se monko ye ma o mutimi gu wonu ma se wako obi ma momo ya kitiwa bi asemasi ni yesoma se ye asemasi tobu na se ye fan se ohini bi wo Ghana ha na o soma ni pa ko togwa ase ebi o munko jamu bi o wo ha check ni para do wo de beko kakra bi to betimi atani pa VIP 5 pacho debi VIP ba ko ran we nuru achai ebedru VIP ba ko ayese bia na ohene na nkasa no o kobi achai enye sa dia wo soma dia ayre so na sei ayre so na van bi no be pedi aye de amamo na mo de ko na o ko bi togwa hwe togo man kakraka yi na nipa mo van ba ko ma ko si wo no de fa se VIP ba ko na ma ko si wo so o man ni na ka so mu tum so sa de na mbaye mu ni hweye o mbaye mo se nkola mu tua no fo ano to mu tumi ye David nkofo ni o mu pe bi awie cause o man mu amu no mo onye kuro mo o man mu amu no makose Syria ye o man foforo Jordan ye o man foforo Amon ye man amanaman enkuro onko sa side wona wunu ko duru na se ni na ho ati se Thessalonica ne se ni na ye o man o ati da ho nkuro da ho empepa anyirai ati won kompatemu wa nhunu na David nkofo akwakoto sanko o man ye ti semu na ya chi wa ye goro ho de na abaye edi na abaye do mu ye na musuma o pe woti ko so mu sanko na kan to aso na oja won kwan na obabeka emerema no ho asem kire David di o mo sha so mu sa pe Jerusalem no ele nipa bi huru wo mu no enye nipa so masimu nie o mo say ye wo ma na nasuma wo mo amofo nkyai ewa no mu di mirika no mo kwa ahemfie ena mo ka kire David wo hene ne sei ne yahunu onkrofo no na awsuma wo mo no na sei no mo de aba etitwa wo ntadim o mo jira wo nyomo na wo de da ho o mo na nyi na ye yi atogu o mo yi o mu na mu nyi na o mo yi wo hu nyina the one that David suma say enko from omra kai koi ana osuma ko shia won ti David suma ma ye ko shia won efiri se de entini se wasopa emerema no pa ala amofo na gu David nkofo ni mu ase pa na ohene ka kire won se ana na ohene David ka kire emerema na amo ohene Hanun agu omo ni mu ase no o ka kire won se montre Yeriko monsa machi mabakuru mu abet mo mafie monsa machi na monko tena Yeriko enkosi se enkopim se mo bodu se befuo mabode se be ye de ye befuo na tese nipa na David suma wo mu no yi na yi wo mu ni na no enyi ni ba bi ha David ba bi ase mabode se ankofo ni yi ye de ye tuguye she David na ka se ipachai
asofo nyankopon ho nyankopon omusi Major David nyankopon David boa asofo na nyame foforo asepakafo no nyame foforo yes o se to muso ma yaba amuru ma bibia sa anya de yi eni ho de sei odifo aduma me nyankopon ya hwan ya Major David nyankopon na wasoma me yes asema me kan enye enam program eye ya when the sort Ghana awati bida pacho obi anti bida nipa nwa sore dem bible ne da ho agenti na dada me na me kasa asemu so fu bi anka da when the so patani omo tinu ka so mo hye bible bu mo entu vote emin pacho ana na se patani o to Kumasi krotia we odi matam saa no se me be fo magimi ejimi na me de kasa efie bosom ti David David so de bosom be de kasa yi David bosom be de kasa yi Israel nyankopon bosom so bachan wa muso mu ya se pakafo yes ne so wasoma me nka de na o se asore na do so agona mu dina na sa be kan de mo kan de na ma eti de mu ni mo ho eno wo de asoma me se me kan ya de yi eno na ya dance se wasoma me adanse ni ni o yes obi akopanti ko fatu we bi da Assemblies of God Anglican Baptist SDA Church of Christ Church of God olumbo obu didi koko didi fufuo obi akobi atibida Presbyterian hawan antibida se taona su bi mo bi ententie bi na obeka emerema no asem kire David oba beka emerema no de amofo na ye won be kire David na osuma koshia won ena ohiri David suma ma ye koshia nkofo efiri se de entini se asopa emerema no paara ku me ni mu ase na ohiri ka kire won se ena ohiri David ka kire emerema no se won kire yeri konkosi se won sam wati ko kire yeri ko boni se be tobo ya na preso mote mfa ntubiri kasa wose won kire yeri ko enkosi se mo bodi se be fuo mo de ai mo bodi se mutiri ni ma moto wam pacho David moto ase pacho David mo yin fa mo bodi se na se amofo no David me ma no mu yi o mo de ai mo bodi se e David so mo so nkotena ene abonti mu nkokuru na abonti yeriku omo kwa na mama ekwo na fitire aman foforo so enkotena won kopim se mo bodi se ni be fuo na se David nim se o bodi se yi a wo be ye onyankopon achi wade yes di Jerusalem no David hu se uyi wo bodi se yi ya se ba bi otie no wo ba tena hobi fantina ni munyamu David David ti ye konkon de mawade mo se so do fie ne ye de yi konkon se era de mo ye ni quotation we obi enu wa ne sabeka samusi mo ya asofo achan am suma Ghana fo ene nipa ne omo do asori o omo no nyame o dabi omo re awade omo re asori ni asofo I tell you yes asori ba Ghana na bi fie sei che odi forge man osma me da ben ade na me be kan se bo dia kire mo ne abira mo o se mo di matam ya na ma ye bi achan bin kasa musu Bible ne am so mo sua wie mo sua si eni ba brum mfe ne ba bia sampakani ni kwa wo se ma ko sa de won ka tem se se be se bo be ya ye de David de ya no won tenkene se etua ada so won ba brum bi ma ka se nyam betua ne ka yes to anti David ye wo ya nto ankena awade betua ne ka yes eso ka kire me se me ni shema bi ye free o me ye free wa me na bi shem e won ya ohin David entane sa kwa na so mo ntia se e won ya ka se David eti ka se we
de nyame na me de be hye mu e se obi ababro no me meje nya de e firi nsem enti e so mo hyase na saa ha se no mo te ye de e firi so se be hye mu a o be ye firi o ka so wo so be wo so se bro do mana no kwa nya me sem adentia utimi di so asem we so obeko te dara fobu be kan yes wo gidi se na ma wo ye bone babro ka na wo ti asese ye bone na wo ka we na wo bu na lim tia bu nu kwata se ma fobu be kan yes eno me be kan no nchiri ma ahini mu ntimi nwura bu da wo no asefo nyinara sadi obi nso ye bone no han so wo se David catch won se mon sane nko ye yi wo mu nyina bet wo se ye yi wo mu tin ye yi wo mu moto wo yi wo mu hu ba bia ayi wo boje sa kan so David se sama boje se ne wo yi aka ho nti mon ko tena ye de ko kope mu se boje se bi enye mutiri ni be fu mo ye fa boje se ansa na mo ye de ye wasane ababiu na se David nim ena asofo ni Nyankopon ne hwan tinanu Yesu Kristo o se edane ba nipa bebre ba be kase ba de yedudiri asem ni o yes wọ́n sọ asọ́rí bọ́ọ̀dù dọ̀dọ̀dọ̀ ọdún ìfọ́ ní sọ́fún bí ayé ẹ̀dí ẹni mú dá ẹ̀tù sọ ẹ̀wọ̀n mọ̀tí ó sẹ́mi ni mu na sẹ́ dẹ́ndì ayé nfie ẹ̀wọ̀ Yerusalem no sẹ́ obi abọ́gye sẹ́ ẹni wọn yíyẹ obi náà akyi na yíyẹ na sẹ́ yẹfẹ́ ni sẹ́ dẹ́ndì sẹ́ ọmọtẹ́nà ayé nfie wa ẹ̀bẹ́ dẹ́ni wọn yankó pọ̀ fìyẹ họ mọ̀ yíyẹ abọ́gye sẹ́ akọ̀tẹ́nà wọn yẹ reverend apostles ayé evangelists Bedi asana minga nchire wo. Minga de asana nchire wo. Ni partner we hu sao. Asisi sore dai. Omuso di fight my evil. And David or your evil. Yes. David say, "Senkofuna ankotena Jericho. Kopin so mabodi se be fomu ma Jerusalem." David or your evil. The more na David na kopoti bia mu na wo bewu. Yes. Mu na ba ko sayem. They may catch them sorry me aso for evangelist for say free na ekro it has said David na kopon mu na ye de e sign free na chi yes e say David na kopon you do fight na Benjamin na kopon na one branch e wa bie baba obi better wa no afa machine we wie ye sorry tie awade said ye wa ye no onimu de message was your kwambo wa e say Proverbs chapter 14:12 was your kwambo wa ti wo nipa ni so na wie ye wasuma me want what was we say me hwe nipa na me su se okro no o ye sofo asem ye wo ke so ye sofo na adi se kro no ye bone nyame mpe na we wa funfuru mo fra se besi ne ye eda ye deken ogu na nimtia no me aka no ye furuma yes o seye no wo da no we mu so mo ya sofo ye de ende hwem fidudu asore bae maka ababura de mo hu maka ababura ade mo hu Matthew chapter 13 can verse 10 fansa say be saba Yesu Kristo say nipa bebre o say yo asem we o kan ye we say ayi nipa pii na adie o say ayi nipa pii na adi yes but men ko na men ka say na mo so say me na me ya evil me ti mo kan sa asem say nipa bebre di be ba Shasore na misu. Yes. The shasofo a awurade. We na meduma. Pawo de fa, aduma na meduma no me na fa na pawo de fa. Me mpe me de o. Do suma me de na me hwe. Ndire ma na me ka se so ye bifo no wasaya. Me se edomo ye ba asore nkyere se wo ye sompakani no wasaya. Edomo ye ba asore ne nkyere se nyame de o. Acho dabi. Asore bi bana begu na me ma no wan nyina bogye se. Bia. De wan ye awurade de to nyame aduma. Why then in about you said 1 year radia? Can it see? In a radio school, some of the moon power task for size. Ni mo edu. If asem se ebeno gina was in a chef on a ban in China. Chef by yes, kiss a job beside say. Ada na wo kasa kire won ni mebu ada na nkofo kasa se mebu ni na obuwa won se ni wa Yesu Kristo ka kire won se modie
Moa meje mo nkwa ne de. Odi ama mo se mu hunu oso ahiye ni mo huntasem no. Onyankopon de de ama mo se mu hunu mo huntasem no. Na won de. Na won nka ho ne de. Onfa ma wo. Hey. Ni de nti odi fo aduma na ehune wo se wo so ma na wo se me na meka we bire mpacha. Wo se won de wo mo ne ya hwamwa. Oso mo ka bia no da kwase obi mo. Be se adate mo ni besie awurade. En sorry mabaye mo bose. Asofo. Be se onyankopon so mu di agoro. Yes. Wele obi siri we di fajman na boje said ye ko siri David ansa na oba meso. Yes. David na ko le ne siri no yen ka Goliath ya wato David ato bo ama na da hwefo mo mfanye se watamfo ba hwefo bebrebe eye de na wo manhunu adentia Yesu se enkaye no de wanfa ma won. Yes. Enkaye no wanfa ma won. John Poko 18 won ti di oka. Ni mo edum. Atifa asem se ogufu ho be no asechire. Enti afei. Munti ogufu ho be no. Ye. Obiara wote ahenie no ho asem. Na onte ase no. Yes, ahenie no ho asem obi ana te ote ase o. Ayesa wote enum se wote a wono wote na wante ase onum se nka ho. Oh, ni politi ahenie no asem no wono wonte ase a onum se ya de enka ho. Ana Yesu se atie was enti afei munti ogufu no ho be no. Munti abana asem na ebana mbu ya no ho ase kire. Was obiara wote ahenie no ho asem. Ni padera wote ahenie no ho asem na onte ase no. So no onya de onte enti entresa ahenie no obi ate ho asem obete. Aje se wono paso oje won kwa. Yes. Eti ahenie no ho asem de betumi adadi. Obeta Nyankopon am so beyi de beti ni obi ala beti ase. Se de na wote ese nke Kristo so mo no. Yesu se da bi ahenie no ho asem kwa. Ni nipa nya na tete ase. Enye nipa nyina o ana ti ahenie no ho asem a omuti ase. No di fo do ase so Nyankopon ase obabani no obaba wa anya wo mpe. Adenti na asase mabani omu nyina pesa afe de omu ye omanim su ti se mamai de men kanchira asase mabani se bere ma biro yira bobi se jitu wo batu dahu yes Yesu amesi Yesu antena bobi se atrosem. Yes. Ana mo ne. Yes. O de mo wie. Pacha. O se mutu men kasa. Yes. Ana mo ne. Ana mo nam kurase no. Yes. Ana mo ne. Ade ti ade men kan ye no. Wo create se be ya no be bon nipa. Se ya me ya bon sam je ba nipa. Yes. Na ka fa betumi ama Yesu aya bon sam. Pacha dabi. Dabi o na dwuma be kire. Yes. Na senka be kire. E be kire. Ani mo no. Yes. Ndi obi a wakọ asọrọ da bi ma yakọta edi ma akanya meseba chesa akọ bi si abogese e pa chaw enne efi na ko ko David biem afabu akan. Yes. O po David dia afabu akan focus David Nyankopon a se David Nyankopon no o ya abogese Nyankopon efi so na ye ni person suban ana ne nseso. Yes. Ni mai ko se David ti ase no na wonye nipa na boje sa waye de weyiye Yesu Kristo so fi David mu Pacha. afa what you say the Yesu be na mo se mo age no no mo se ga na fo ma me o dia sorry wa na dada okra o dia sorry wa hwe Yesu Kristo se ahiniye no nye nipa nyina na te ho asem o mbeti ase ye wo mo na ma hemfo ne ma sofo ne mo cardinal ne mo bishops na rabo bi service ne hwe mo wo siro mo boss me hwe ye ma ya. Yes. Amakato se ka wuni niya wo de wo ye oba na se kato se wo re wo ne tinyi tugu a wo kwa bonsam de ma na ndie sofo kan na wate ase obi so se peka no kan na wate ase no de wo na bo bi se nya tawo so wo kwa ye mi na wo wani echi mi ketekete we kwa se wo kwa bonsam dem wo ti di je bi kwa se wo mu di awurade aye de aye no no de wo yi di na me ye bebre ni na togo a wo no dwobi nanim se wo ye de o kwa heaven ko ni la na so foi me ka temu ni ahini ho asem atemu ani ahini ho asem o
se bra no mo yesa ni babru biam udi so mo ebe yefim yentro ma untu yewu omo ye ewe mu nyinai ete na ize ko pona mu so no obiebie no maso kire me maka do sa me nsem wo de kire me yes o de kire me wow osehwa ne kwa kohwe no dina ma senkan ye sononko no o de nsem ne kire me menye no oni panche na meje no oni panche anka se me mati bida pacho debi ho na he asofo baburu nti obi ye nyamdima 40 years omo kenka baburu yinsi omo ye nyamdima 50 omo kenka yinsi ade na we asofo ni bishop ne kada ne archbishop nyina wo da obi sare yes we teacher odo tere nko a tere bai ade ben tere ebe yire temu da ne se ti Yesu Kristo se ahuniye no se de ho asenkate no enye nipa nyina na ye ka omuti ase ndi de obadolo se odi fo adwuma se nyankopon se da bi be manu abodwe se onka ahiniye no ho yes efo so ye sofu yes sofu ne de mesinti na Yesu Kristo se nipa pi di di ba be ka se Matthew chapter 7:21 wasi nipa bebre ne mi ye nipa bebre bet abodwe se no mo yese bebre o mo ma abodwe se asofo ne di fo mo yese bebre asempakafo asomafo bebre mo le da sambo so mo yese awurade nkafo ma no umu ma no matrotro pachan mo yese jensi nkafo ma no mema pa awurade school na me na yesa o tina me ka school mo asem school na mo sa no mani nyina aba what the sa school no esem ne beto ton woni aka da bi ye decent o se school ya ahoprapra de school ya ahoprapra de da bi yesa da bi wabodi se ya tete mo tie ba de se wajimi yes na me nyansafo no mo do tie te se mo mfutu ma te se mo mo a enche na mapro mo kire obo ade se de oye yimute osuma je na kan kire mo se ye ba da be David bre so na mbae yes David bre so nya ma ya na mo ho yes die ohuniye no menso ama bi hunu die no onimu no menso ama minim to ma be ya bonsam de manipa na obi aba wose abogese ne sa ka David die ne ana be ka ha ne simatu na wie okay de jai ko de sa ka David die na abiem ka biem na obeka marima no asem kire David ana osuma ko hia won efri se de tiri se super marima no ala no mo ku mema na nimu ase na ohene ka kire won se won tire Yeriko won ko tena Yeriko enkosi se bodi se befuo ya nkan sen kan abodwe se no bi anche kan bodwe se de ya na wa ma na este bi osuna ohene ka kire won se won tire Yeriko enkosi se mo abodi se befu ansa na masane aba yes abodi se no aye hia to agu no ebefu ansa na amofo no hunu se wo ho abo David no isa wo se mo ye sa no omo ye sa nkofo ne sa no amofo na se wo se omo ho aye de abo David bu ofu atia wo mo omo ti nyom ye aha David o pacho David omo moto mo aha no yes but adabo obi kan se wunu wase na se ne obi ko yina moto ma wasoma pacho David aduane no yese de wa meto no ma mebo chi aso no nchiri yesa wase de amada na dia chema ye mo ne mo madea ye hunta de emi Awurade Nyankopon me dia de onyame bada na dia chero ene na fa ye adwuma de wona edi nti ono po ba bi ye de ye etena ona ma nsu de na dia no wa fa na de ye adwuma wona na dia tena oba bi David breso nipa atwa no ho ahia David nim se nipa yi na bogesa watomra onyame mu aye onyame achiwade onsef na David ahimfie na meka biem no onsef fata se wotena ho a na wo de wo bogesa ye reverend aye prophet wo so ko heaven
na yɛdɛ na ɔbɛyi na n'akyi ne yɛde pencil san a wɔde wɔkɔ bonsam gyam na wo san ho kɔ heaven wo so ɔyɛ torofo nadafo wo so woyɛ wudi nipa na no Yesu Kristo sɛ mo sesa ne so a na mo de asoa nipa mo de mo nsatea enka bi yobu wa abogye so ni so di Fatima ya bonsam bi David ene di ka ya bonsam ena me di n'akyi kifi na ko bia David obia ma David nya bonsam nya de yi ya me ka hye mutiri mu ni ya pa se meta no e be se me hu de be se wo ye bibi ma Yakobon bu fum yes asofo ne di fo na tepaka fo no and so dem no e pe so mo ye bibi ma Awurade ye de yi abu fuo mo David ya mo David se o ye bonsam yes mo David se o ye evil de mo ye so mo ye nyame ma no David wo nya de yi onka ho wana mo ye so mo ye Yakobon krofo no David nya de yi onka ho mo hu sa afobo be kam na mo hu se David wo Yakobon akoa nyame ho mo so se oye Yakobon kwade asem o ka che David o se ma hu ma bofra konko bi ma ye de yi di pa konko no ono na hu se ye yi nkofo ya mo de se no o mo nsa fata se mo ba Jerusalem di pa konko te se o nya konko a de nyame pe no hunu ya fe o de di ne ba wa sa no aye kwase a kina ebre no comment aso nyame adom e beto aso eto mo ntweme o ma no mo pa tie no o mo ntweme wo de tena so dim ne dia so de ti fa ho to aso de so na da wo be wuo no you shall know and you shall see masa heaven na ye ko no nya so de semo na no ka chere to dwane che wo kra nkwa obedi afefe de che kosi da ben kusi ba bia anya me no wo de ti sa generation we mu awurade odi afefe de che kosi da ben asore na fum nyame enya ne de ne tete de ni na Yakobon se nye papa yes asai omuna de nipa fum ni na fi sa ansore no wala ka cho so bi ya so ba tete wa no ye correct nyame ni dabi na fun mo ye de o mo ba ye me na meka ade de me ka moti bida e de na me ka timi ka ya de tire wa wa soma me awo nto so nipa manche yes obufu ye wan kasa o ye mu na da wani ji so hia no kra o ti ase asumdie ne ho amen na so do asore si Yakobon o be wu ni akwa ko se nyame asem na e be chinkwa ana se ya asore bi di e ho na e be pe na ye me de se edi se me dika ka so se Yakobon aheni mo hu asore bi adi ni wo ho asore bi adi wo di wo Yakobon aheni wo so goma no ne asore fie no e na hotefo wo ne hu do Yakobon pe ze wo nya konkon a nipa yi abogesa hu se wato mara ti asofo no ye de e mu nyina ha adwene ko disivu ni pakra e disivu wo ka ho se ye ho asofo asepa kafo Yakobon aso bi ka obia Neba Yesu dirimu. Amen. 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 Ene nyumre die eda odifo Agyeman Benjamin. Ize Nyankopon odifo e wasoma no. Ye danase. Ize Nyankopon anam ne so. Abe kasa akire honam nyina. Kasa akire honam nyina. Ene se wo nyumre yi e pa cho wate ene no. Sidi ize Nyankopon anam ne so. Ekasa odifu Agyeman Benjamin kopon odifu yi ka ezi Nyankopon anyi ne ho adi anche na nsoma na ama enipa nyina nke yiwu achi nke ebe yeden ki yiwu achi nke ebe yeden odifu Agyeman Benjamin Kumasi ye ejoso echen krum kwesi ade di animu yi ize Nyankopon ya adoma no da kese eche ya nyane fi ye kete so anopa yinyina be se adware ye tumirika abihie Nyankopon difu yi
ebitie nsɛm na wiye sɛdeɛ bɛyɛ a yɛfiri ne nkyɛn ne yɛkɔ yɛ fie mu a ebi hu si de bi si atutu yɛ anamɔn na yɛabɔ yɛ berɛ afa na yɛyɔfoɔ no ani agye yɛn ho nti kwasi de yɛdi anim yi yɛn nyinaa yɛtu mmirika aba ɛwɔ dwo so baabi a wo biara yɛame wɔ asɛm bi a meka sɛ first no bɔne mu mpo adwamaa mu nnipa tumi firi ha kɔhyɛ ne mpena nkyɛn ɛwɔ nkanan firi Kumase kɔhyɛ ne mpena nkyɛn Takyiman firi Kumase kɔhyɛ ne mpena nkyɛn kaakɔ na wuwu yi a ebi mu wu fam ne wuwu n'akyi no asɛm kɛseɛ na asi yɛde Israel Nyankopɔn odiifoɔ adwuma bɛnya Nyankopɔn ayɛ adom wɔda so meyɛte ase na wɔyi ne ho adi akyerɛ ne ko a odiifoɔ adwuma Benjamin yɛmu nsɛm yi nkɔse asɛm nti kwasi de yɛdi anim yi sɛ wɔnam no so kasa kyerɛ na wɔtwe yɛ mu yi momeda no so duru a yɛn nyinaa yɛbɛsɛ atu mmirika nti hwɛ wo screen no so TV no so nɔmba no da so 0594 844 111 wohwɛ wo screen no so a wohu sɛ saa nɔmba no da so ɛnna kwasi a da yɛn nyinaa yɛfrɛ wɔfrɛ kaa na wafrɛ mpanyimfoɔ bɛfa na wɔakyerɛ wo kwaa no kama yɛn nyinaa ba bɛhyia Nyankopɔn diifoɔ Agyema Benjamin na ɛsɛ Nyankopɔn adeɛ nyinaa so tumfoɔ nam no so ɛtie nsɛm no wie nɔmba no baako sa aka ho ɛno so yɛ 0539 224 999 0539 224 999 saa nɔmba no so gu screen no so ɛne yɛn nyinaa yɛbɛfrɛ ɛkɔsɛ de yɛdi anim yi ɛbɛmiiti Onyankopɔn akoa no face to face odiifoɔ Agyema Benjamin ɛsɛ tie nsɛm no wieɛ mesrɛ wo ɛni wo kra aborɔ aha ɛyɛ Righteous TV Awurade yɛ adom a odiifoɔ Agyema Benjamin Nyankopɔn no yɛ adom a ɔkyena ɔnam n'akoa so bɛsa bɛtena ase wafa n'akoa mu akasa akyerɛ ɔman no nnipa nyinaa ne nsafo no nyinaa bio nti yɛaka kyerɛ wo nua sɛ wɔkɔbɔ mmlɛ no aso sɛ wɔkyena so wɔbɛsa bɛtena Righteous TV Nyankopɔn diifoɔ yɛda wase na asɛde ɛtɔ so bio kɛseɛ paa nkɔma Israel Nyankopɔn so wɔde da kɛseɛ kyɛɛ yɛ na wɔnam n'akoa so ama yɛate ne nne a ɛti sei wɔmpɛ sɛ ɛbɛyɛ yɛraba nti yɛda Israel Nyankopɔn ne yɛn Awurade Yesu Kristo ase kɛseɛ paa sɛ yɛ so wɔda so ka yɛfrɛ ate asefoɔ yɛda no ase na aseda bio nkɔma wɔn a otwa odiifoɔ Agyema Benjamin gyina kamera n'akyi gyina machines ne ho control biribiara kama ɛyɛ sɔfo poku ɛna sɔfo Paul ɔmo panyin paa yɛ master asare photos yɛda mo ase sɛ daa mohwɛ sɛ Israel Nyankopɔn diifoɔ Agyema Benjamin babɛtena ase na mo so motwa fidie ne kama